na de ne wo ho ayede mam no ya ho de ni nyina ejina TK Boache Tropical Kebusa wo edum ena ya ho de ni gina so sinema yetimi de ensempay nyina bramo eno nso achi no maame sewa boutique wodum kokro no a PZ eye na akwasi agyemanyan ba bi kro na dan no mu a no ho ena maame sewa nso wona no de mokọ a ma ho ne ma si kotwi ko bremanie bibia bi fruit nyu su kosi o mawere so de ode hye de ode fira de ode sisi wo ho bibia ewo ho bia no sebye so a mema no omomani atepa ne bisa ho mo omoyere mo ekọ ho na ono adi animu odo mamfa nko na me nkosi so ho wo ma mesewa ho ma mesewa buti dokwa bibia se okwa yi okọ wedding okọ party birthday bibia ubenya honam no kala ene ehon ntoma ho atade ene ehon niema hodo nyina bi na ene yekọ aduana abusuapani ekọ na abusua no mu ewo paakoso ne nanu ukuade ya ye Daddy Lumba abusua mu ma titru ne memma ehia na omoto wo mo nsafre abusuapani Kofi Mensa Tupac na se din no wuhia no no anka na afre na abusuapani nko abekoro wanye so obepa lie eye ni de ye ya mo social media share ono a obudi na odum say yes saa na etu dina ya fato ho so wa na ni gidi no mo ene meihia na omo se omo to omo nsafro omo abusuapani no omra me omo nkomo na nke ye nkomo boko eyebusua no dwendwene a efa Daddy Lumba Charles Kodufosu oduntu kesi Ghana ha ni wiase nyina o didin sha santeman ne Ghana man ni monyam no ni wi ho nsensem oba ne se ena Charles Kodufosu ko wu ya fedie ye twena bo so se ni nsem ye dagya mani sie kura no neden Abusuapani Kofi Mensa hyase no nanka ota odobroni a oye oyere n'okuta German krata nyina osi edi adanse se oye eyere no nanso nso akoso se wa se oye eyere no nanso afeedie Abusuapani kobu nkompo kodi odobroni a oye eyere ketwa no achi mono ani nche mu monten so kura na chese yemfa odobroni ma ho se eyere na emu mo ndi onim se ne de hye no ene no awo nkoda nanso ne kura no na ewo se okota na chi ema Kumase Baba Yara Sports Stadium Heroes Park ho no Tupac yena yejene nsansa no na ne hia ne saada no ti mfama no bonyina na busuapani ayira daka no wayira daka no ni fie santan no ho de adaka na akosi wo na no na busuafo nse omra oya yiye no so ebo ka so nyamfa so mechirem akontabuo number 2 baby a Charles Kodufosu eda onko kire won ena number 3 se wantimi ansiesie busuanu ma manka bomu ama no wanhunu kasa ema nso mbetu no neno ena busuapani ampa wamfase anye yo wama ena busuane tonkra se ene wonchi ware ne wontie na oman na wotwe mienu aye ukwade di anim ene joada second match in the third match edikosi fourth match edikosi ne fifth edikosi 11th ene second ndi ya ukwada be fourth na chese ne na otwe 11th match omu hia busuapani to pack back to ifie ho na omachimpa akoso anye sade a se wa ma na chese achechede ono na opani moja dodo a sensuo kopo akese ni bi de mane doso na enkra no kwotso busuapani Tupac ho awa boko jamu no akeka bi a kire busuafo o se hwe me kwa Tupac Kofi Tupac Kofi Tupac Owusu Kofi Tupac Owusu Tupac Kofi ena me gina busuan na mo wo kire se da bre na busuafo na se bia so a na bro mo nya sandefo
ɛna wɔn mu nim sɛ yɛnyɛ yie mmienu a wɔn bɛka kyɛn sɛ yie na wɔn san bɛyɛ ne baabi watete sɛ wɔn bɛyɛ ne nkran a no deɛ ɔdɔ buroni ne di anim o akyɛ sɛ main wife akɔsɔ sɛwa main wife akɔsɔ sɛwa funeral 27th March na sɛ abusuafoɔ no frɛfrɛ no pɛ sɛ wɔn toto no mmerade ne nyinaa ɛfa pɛ sɛ wɔn kɔka akɔsua ho wɔ nkran no ɔyɛ yie no ɛna obi sɛ wɔn sɛ wɔn ahunu nipa baako a ɛyɛ na yie mmienu da eti abusuafoɔ so obi sa mo na ɔma wan ɛno no mo ahunu obi a wɔno abusua mu hɔ Tupac adi animu ayɛ yie na yɛse fa sika no bɛkyerɛ ɛna obetim na no akyekye mu akyerɛ mo sɛ mito se o se la hwer yɛnkɔ ne saa wo a wonte ase ni gyae sɛ no nti na mo so mbetu na ɔso wɔtwɛ mo afe na makyerɛ wɔse sɛ ɔno paako so na ɔtwe mienu nkyɛm ɔbɛba ɛne nka ne nka ne ɔno Tupac wɔde ne nsa na asi ne bo aka sɛ wɔno wɔbɛma wɔyɛ busuapanni na mo ma na mo so mbetu no no wanya ntia kra se yɛse bi no sɛ sɛ ɔduru hɔ a ɔmbɛbɔ mo adegya naked ɛde akyerɛ no ɔse ne momɔ so ɔbɛhyɛ dress kɔkɔɔ ɔbɛhyɛ dress fufuo ɔbɛhyɛ yellow na ade abɔ ho adegya wo a ɔbɛbɔ na wohia wɔno ne yere ɔmɔ ne ho adegya sɛ wɔde yɛ demonstration atia wo bi